Bafoɔ, Asante Kɔtɔkɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Hey. Aye, aye, aye. Yes. Asante Kɔtɔkɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wo sɛ nsɛm no yɛde ba. Na Asante Kɔtɔkɔ ɛbɛkyerɛ the reason why a Lamptey. Richmond Lamptey. Ayi sika na kɔtɔkɔ ɛɛpɛ. Richmond Lamptey. Sure. Sika ayi sika na kɔtɔkɔ ɛɛpɛ. Yɛkɔ hu. Ɛne sika na club no ɛpɛ sɛ ɔfa. Yɛde ne nyinaa bɛba. Darling boy Pierrot. Papa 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 papa. O de wa ka ne deɛ sɛ ne. Ayi. Samatex. Wɔn bɛ bu wɔn kɛtɛm kyina. Na wɔn bɛ kɔ hefa. Samatex. Ah, wɔn ani abere o. Sɛ yɛ hyɛ season n'ase no, wɔn kɔ Safari Valley. Yes. Ɛhɔnom ɛyɛ yɛwura nsɛnkyerɛ. Very good. Ɛne dea. Safari Valley. Sure. Baabi a ɛyɛ expensive paa. Safari Valley. Yeah. Wɔn kɔ so wɔn bɔ ta yɛ clear. Wɔn sɛ bu wɔn kɛtɛm. Exclusive. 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 Wɔn kɔ baabi foforɔ. Ɛnyɛ hɔ. Safari na wɔyɛ fa. Safari Valley ɛwɔ ɛyi hɔ Eastern hɔ. Eastern region. Yeah, this time around here. Wɔn bɛ ahanyɔm na wɔn kɔ. Saa. Wɔn bɛ kɔ Western. Ah, sɛ wɔn wɔ Western. Wɔn bɛ firi hɔ akɔ. Of course, of course. Yeah. Nti mɛka bibi wɔn bɛ kɔ. Chelsea. Bekum Chelsea. Bekum Chelsea. Christopher kɔ a o deɛ mede mu nsɛm bɛba. Bekum Chelsea. Coach Christopher Enim. Yo. A yɛ linking to how to focus. Sure. Me maka kyerɛ sɛ ɔntu n'adwene mu ɔntum na na ɔhene pɔn Togo afɛdɛ ɛde ne support ama technical team yɛ ɔmo hɔ sisi nti enin ɔntu n'adwene mu. Sɛ amanfo esi peg. Oh sɛ Jude. Amanfo esi peg. Ah. Job for the boys. Has adwuma na sɛ sɛ ɛdɔn yɛ fɛ no job for the boys. Sure. Na sɛ ɛyi Jet Li sɛ Bruce Lee nso has Jet Li has board no so onim Bruce Lee owu ɛna konta ɛna ɛ coach nti wo ba na na konta no aduane abɔ. Yeah. Nti ɛno no mɛnti Christopher no ɔnsan bu ne kɛtɛ mu bra bere kum na mede mu nsɛm bɛba. Maame nhyɛ aseɛ. Exclusive, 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 exclusive. Papa. Menua. Deɛ kyɛn sɛ Samatex. Wɔn sɛ aka bɛyɛ 2 weeks. 23rd of this month, February. Ɛna wɔn ɛhyɛ second round no ase. Na team mɛ na ɛda first. Samatex. Sure. Wɔn wɔ 32 points. Ɛna occupy the top spot. Very good. Wɔn se nya agorɔ bi na wɔn di o. Na wɔn ani abere. Na league no wɔn nso gye bi ɛyɛ dɛ ɛyɛ yie. Yes. Na wɔn se sika wɔ fie akora su. Dabi dabi, akora nsu anadwo na osu agye dɛ. Ɔn sɛ. Ɔyɛ nyɛ a ɔpɛ dɛ brodo yi. N'ano ya na wɔn captain Siaw wɔn extend the contract no. O ti aseɛ. Yes. Yɛwɔ month bi mu ee yɛwɔ year bi mu 2024. 2024, yes. Yes, till 2026. Siaw. O sɛ na kɔtɔkɔfɔ ɔpɛ no. Yes. And not running contract with the club. Very good. And almost also extending. I extending the contract. Ah. Yes. Na mɛbobɔ, yes, mɛbobɔ players bi a clubs akɛseɛ bi ɛpɛ ɔmo a wɔn bɛ sɛ ɔmo extend ɔmo contract, ɔmo di ho nkɔmɔ. Ɛkyina Samatex ebu ne kɛtɛm efiri Sama boy. Wɔn sɛ Sama boy bi ɔmo hyɛ no ɛkwan wa eti sɛ ɔmo ɛ organize friendly game bi na ɔmo abobɔ a club no a ɔbɛba no ɛbrɛ nti ɔmo bu ɔmo kɛtɛm kyina akɔ Takoradi. Ɔmo kɔ Takoradi. Sure. Okay. Sɛ hɔ western na yes, to mbɛfɛ akyire hɔ sɛ akɔsi biribi ani. Takoradi nie to hɔ nom kɔbɔ ɔmo ho adwa for 2 weeks na aka no. Saa o. Tom kɔbɔ ɔmo ho adwa. Ɛna fit. Ɛna fit, yes. Ɛkyɛnɛ seat. Your 2 weeks and some few days. Sure. Yes, 2 weeks. Eti ɔmo sɛ ɔmo bɔbɔ couple of friendlies bi. Ama ɔmo apɔmuden ayɛ dɛn esisi so. Nti ɛkyena ɔmo kɔ Taadi. Ɛno no Samartex deɛ no. Exclusive, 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 exclusive. Ɔmo lose one of their games, ɔmo lose yɛwura nsɛnkyire. So ɔkae ne voice bi ba out. Ɔkɔ dressing room. Ayi, n'ani bere papapapapa. Sɛ ɔmo ne Bɛkyɛm na ɔmo bɔ ɔmo tiri o sɛ fɔ obi ma Bɛkyɛm ɛni so bi ɔmo ɛsɔki Bɛkyɛm. Ɔkɔ dressing room na ɔka kyɛm sɛ, "Look, deɛ mo pɛ bi ama yɛ ama mo. Mo nso mo nyɛ deɛ mepɛ." Ayi, ɛnfa ma mi. Yes, nti it tells you sɛ ɔmo ma mi di agorɔ and ɔmo wɔ biribiara, ɛna ɔmo asan yɛ huge investment. Ɔmo quality ɔmo kura a aberanteɛ Amando. Hwɛ Amando bɔɔl. Hwɛ Kɛyɛkɛ. Musa, Musa. Musa. Yes, Baba Musa. Hwɛ ne bɔɔl na hwɛ Kɛyɛkɛ mo. Nti ɔmo deɛ bro, ɔmo ani abere. Eti ɔmo ne Kɛyɛkɛ nso kasa. Ɔmo sɛ Kɛyɛkɛ second round yi na ne din ɛda Togo afɛ desk so ɛwɔ World Trade Center na ne din da hɔ. Na ɛno na nsɛnkyerɛ sɛ daabi, ogye mu ɛnyɛ ye, ogye mu. Ɔsɛ Kɔtɔkɔ koraa aba ne players bi ho ebusa ɛne seedu. Eti ɛyɛ adeɛ sɛ Kɛyɛkɛ ɔni baabi akɔ. Club bi a ɔyɛ serious, ɔso ɔpɛ league agye, nneɛma sɛ ɛda adi ma n sɛ ɔpɛ league agye, ne key players ɔpɛ sɛ ɔmaintain, retain ɔmo na ɔsan so beef up ne squad. Ti club bi a ɔyɛ serious. Kɛyɛkɛ contract ni bɛ wu till the end of the season, till the end of the nso sign 2 years. Yes, nti ɛno nso ɛno no. Sɛ ɔmo no Samatex no sɛ sikasɛm ɛnyɛ problem. Ah, dabi, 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 ɔmo sɛ ɔmo ti league na player biara ɔmo bɛtɔ. Ɛɛ, ɛnyɛ wɔn wa anasa bro, Benjamin York. This guy even started with Victor Edu. Victor Edu. On the all time top scorer. Sure. I think Victor 44 or 44 goals or so. Yes, all time top scorer. Ɛne saa aberanteɛ no. Mekai ne move to Hearts of Oak. Onim sɛ ɔmo ma Hearts ɛte aseɛ. Sɛ na enye sika no, na sika no na ɛyɛ peanuts ɛde ma ɔmo. Na sika no initially was 400 million. Ɛna later ɛbaa 700 million. Na ɔmo si sika no deɛ ɛyɛ peanuts. Na ɛyɛ boy naa na ɔmo. Ah, na ɔmo bu dua baako a ɛsɛ. Ɛno no. Ɛna ɔmo feel sɛ okay, sɛ boy ne ba Hearts of Oak a, ne profile no ɛbɛsan raise. Every, yeah. But initially no, ɔmo nyɛ ready sɛ ɔmo bɛgya. Sɛ that ɔmo wɔ Premier nka ɔmo nyaa no. Dabi, dabi. Na ɔmo wɔ Division One. Na ɔmo Division One. Ah. Na even Division One mpo na ɔtɔn ne player 700 million. Ɛno mpo kura na ɔmo te aseɛ sɛ ɛyɛ peanuts. Na akɔ ɛsɛ boy na na ɛpɛ sɛ ɔmo move on. Nti ɔmo deɛ ɛbɛ sikasɛm a, ah, na sɛ sama boy mi nua. Onim sɛ ɔmo yɛ ɔmo nneɛma te sɛ baabi ɛne Gold Stars. Ɔmo Division One. Na ɔmo tua players ka thousand, 1,002, 1,005. Sɛ wote ɔmo mpanyimfoɔ sika yɛde tua ɔmo ka technical team, wote sika no a woyɛ mbɛhyɛ wo. Nti ɔmo deɛ ɛbɛ sikasɛm a ɔmo ni problem. But I'm happy, ne nyinaa nso boa ma yɛn game no egu more. Sɛ clubs na ɔmo free Division One no ɛɛba no, sɛ financially ɔmo yɛ well sound. No, for instance, Nations FC otumi tua winning bonus of 1,000 cedis ɛwɔ away, na ɛnu mpo kura no ɔso ɔte so mpo no, ɔte so a 300 cedis pɛ na oyi free so. Ti sɛ otua such an amount a, na obisa ɔsɛ Asante Kɔtɔkɔ etua sɛ, Hearts of Oak etua sɛ, a ɔmo ntua sɛ sika no. Nti it tells you sɛ saa clubs no ɛne ɔmo a na meba Samatex ɛhɔ yɛn hwɛ game ntua 2 million olóòfin. Ayi, sɛnkyere. Sɛnkyere yɛgye two Sɛnkyere pa. million. Baba yɛn akora yɛgye 2 million. Dabi, dabi, dabi. Ɛbɛyɛ ɔka, ɔmo gye 2 million. Nipa nso bɛkɔ. Nipa nso bɛkɔ ama ɛhɔnom abɔ ma because they love the game. And bro, such clubs no, and mind you, adeɛ baako a yɛ ɔsɛ yɛ kae enie, onim sɛ Aduana Stars ɛserve as a motivation ɛde ma Nations ne Samatex mu nyinaa, because Aduana baa league num naa ɔbaa in the First first season, season, ɛna ɔbɛgye and yɛ. with the greatest of respect, ɛbɛ sikasɛm a Aduana sikasɛm na ɛnto Samatex. Dabi, dabi, dabi. Though no ɔmo yɛ okay, but na ɛnto Samatex. Nti na ɔmo hyɛ saa nneɛma nyinaa sɛ, ah, Aduana baa na otumi ba bɛgye league, and Aduana Stars nso no, ɔmo making sure sɛ ɔmo players na ɔmo de ɔmo bɔ Premier no, ɔmo maintain saa players no. Obubu lebu mu no, Godfrey Saka mu no, ɔmo making sure sɛ saa mmeranteɛ no ɛwɔ hɔ, eti team ne kɔɔ no ɛwɔ hɔ nom a, bro, consistency yɛ adwuma. Sɛ ɔkate wɔ ani tia ɔnim sɛ player wi egyina, ɔde ball no ɛbɛma no easily. Ti saa deɛ no ɛ inspire Samatex sɛ Aduana aba Premier na within a decade, a club afei na waba Premier, wɔtumi agye league no twice within that period. Ɔbaa na ɔba aba abɛgye within that period na wasan agye another one a ɛkyerɛ sɛ biribi ayɛ possible sɛ ɔtoto nneɛma yie nko adeɛ a ɛno na Samatex ɛyɛ no. Ti na ɔmo ani abere sɛ ɔmo bɛgye. Sɛ Gold Stars nso so onya ɔbɛgye. Mɛboa Gold Stars so onya ɔbɛgye. Irrespective of baabi a ɔmo da, ɔso onya ɔbɛgye. And bro steady adeɛ bi critically. Deɛ ɛma yɛn league nim yɛ den yie. Sɛ ofa teams na ɛbɔ league na at least half of the teams obi anya league ɔbɛgye o. Nations ni ɔbɛ ɔbɛgye. Ɔgye nso a wɔready sɛ ɔbɛkɔ Africa na wo nations facilities ne ne sika ɔwɔ mpo deɛ, ɛho mpo deɛ yɛ nkɔ. Samartex enya ɔbɛgye, yɛnya club sɛ yɛnya two. Bibiani Gold Stars nso nya ɔbɛgye, ɛnyɛ mmiɛnsa. Ansa na ɔgɔrɔ naa mu Asante Kɔtɔkɔ ne Hearts of Oak ɛka ho ayɛ sɛ ɛnyɛ bɛn mi sɛ mi bɛ di mi Medeama. League no, papa. Yes, league no me nua. Mi nim deɛ ɔbɛgye. Aye. Of course, sɛ Ah, ɔdeɛ mi nim deɛ Medeama ɔbɛgye. nso nya aborɔ ɔbɛgye. Bechem United enya ɔbɛgye. Nti wobɛnya at least eight clubs a ɔmo ɛvie for the league title. Ɔn sɛ a good for our league because league na yɛ bɔ normally anka ɔsɛ onya bɛyɛ three or four teams. In time past, saa na na ɛteɛ. Previously na yɛ the then Gold Fields, now Ash Gold, na wɔnya Asante Kɔtɔkɔ, Hearts of Oak, ɔmo na na ɛbɔ ɔmo bra. Ɔmo aka nyinaa na ɔmo butu so kɛkɛ, but ɛnɛ no asesa. Nti saa time yɛ bɔ league na eduru deɛ ɔnim sɛ nko ara bɛtumi ayɛ adwuma, relationship bɛtumi ayɛ adwuma. Bɛrɛ nana nti saa obi a pɛ league n'agye. Nti wɔn na ɛba abɛgogo ne ho ɛde ama wɔn. Dabi, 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 dabi. Mi deɛ so anya point mi ye ɛnna ma a Papa nso o de agyema nso sɔ yɛ pɔdua ɔbɛgye. na mi fa nsɛm no Mate ngu a, me wie mi nua. de gu hɔ nyinaa wie a Mate aborɔ. na wabɛm. Mate a. Nine. Darling boy Piero. Papa. Mede wo di. Papa. Exclusive, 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 exclusive. Papa. Darling boy. Maame nkɔ Chelsea. Hey, wadu Chelsea. Deɛ ɛkyɛ ne sɛ mprempren Chelsea technical team no, ɔmo a ɔmo berekum no, ɔmo dwa Christopher. Ɔmo gya coach Christopher Enim. Yes, head coach no, ɔmo dwa no. Abufu aba papapapapa. Ara wato bɔ abɔ obi ana? Ɔnto boɔ ma obi. Na dɛn na asi? Wowura mu a sɛ wo ne nkɔfoɔ na ɛyɛ adwuma, wote aseɛ, ɛna yɛa break for AFCON. Nti yɛ break yɛ na yɛ resume yɛ no, ɛna ɛyɛ kɔ no, obi akyeakyea obi a, oh kyale, yɛ deɛ kogyi Nyame yɛ adom a ne yɛ, wote aseɛ. Sɛ ɔno deɛ ɔyɛ tɛma guy nti ɛneɛ. Nti sɛ woyare, wo ne obi wɔ adwuma mu na womma adwuma a, sɛ wɔ sɛ ɔka kyerɛ no. Oh, of course, of course. Sure. Sɛ ɔsɛ Ɔmo resume yɛ no, head coach nka ahwɛ nkyerɛ any of the technical members a ɔmo wɔ berekum. Asa ɔnka biribiara nkyerɛ Ɔnka ɔmo. ahwɛ nkyerɛ wɔn. Ɛɛ. Sɛ wobɛba biem, sɛ womma biem. Sɛ wodeɛ yɛgye wo di. Ɛɛ, yɛgye wo di. Sɛ ne contract no, running contract with the club ɛbɛwu ɛbɛwu June. June. June na Sɛ ne aka contract bɛyɛ bɛyɛ 4 lapse. months. Yeah, exactly. But me nua, wokɔ nso na akɔkɔto sɛ nkurɔfoɔ mmienu ko nso ano abi sɛ ɔmo nsɛ dɛn Ɛno na ɔno na wo ne wo nua mu na ɛyɛ adwuma. Adwuma memagye nka aka kyerɛ wo sɛ Hearts of hɛ Jude, memetena fie ase yi, ɛka kyerɛ Heartsfoɔ sɛ ɔmo fa ɛni na ɛbɛboa ɔmo paa. Ɔmo bɛfiri aba bɔhyɛ asase no so. Wote aseɛ, ɔ ɛni no wohwɛ spiritually ɔwɔ soro. Ɛna ɔsɛn ni mu adwuma ankasa Very nso. good. Nti ɛni no na ɛmfa wo ho nkɔma club bi sɛ wopɛ Jude, ɛbɛka woatema ase. Meto ase yie paa. Team no so ɛna ɔɔpɛ wo, wode akɔ na kɔyɛ wɔ adwuma sɛsi a aka wo 4 months, ebi a ɛbɛwu till the end of the season. Second round wo na ɔkɔbɔ o, wo ne team no nso nya training, wote aseɛ? Yes. Sɛ wowɔ hɔ na team ne ba sɛ meba bɛfa wo deɛ a, ɔba bɛfa wo. But here is the case a team no adi ho nkɔmmɔ, ɛyɛ nokorɛ, ɛdi ho nkɔmmɔ ne adeadeɛ a wokɔ secretariat hɔ a Kyerɛ sɛ ne din di mu akɔtena Very yie good. paa. Very good, but ɛmfa wo ho nkɔmmɔ a wɔn sɛ ee mi nie, dabi. You are 100% on point. O ti aseɛ? You're on Eti point. sɛ a wo no o mother club na sɛ a wo sisi a no, ɔmo nso adwa wo. Bro, but dwa na ɔmo adwa no, ebi a other team members no enim nneɛma bi ntia, because deɛ mi nim nie, yɛwura Gyantoa afa phone afrɛ coach no severally sɛ ɔpɛ sɛ anka ɔma ne sika ma ne to fuel na ɔba. Oh yeah, sɛ coach ni mɛmɛ excuse. Yes, but ɛfɛ bi nso ntina bisa sɛ asɛm si nso a yɛ bisa Oh sɛ nano Gyantoa mi hu no dan ha o, okay. Ah, yeah, sure. Mi hu no dan ha ya bank n'anim yi ya. Na wobɛbisa sɛ Chelsea nso ɔmo ayɛ what is expected of them, because bro tie. Meyɛ coach, meyɛ adwuma pɛ. Information a mi nan ne kyerɛ sɛ coach no wɔkyerɛ mo sɛ, one, ɔni assistant coach, secondly, ɔnsɛn ni physical trainer. Nti before ɔbɛba no, mo provide saa nneɛma no ma no, mo assure sɛ wei na ɛbɛyɛ wɔ assistant, wei na ɛbɛyɛ wɔ physical trainer. Ɛyɛ a ne mo ayɛ ne kwan ne kwan ne ayɛ a ne sɛ o, o de ɛbra, o de na ɛbra. Sɛ na sɛ Jude, meba o, o ti tɛma no na assistant coach no aba. And you on point, babro. Do abɛyɛ adwuma no. Na ɔdarling boy, tie tie. O bɛyɛ adwuma no a, ɛna wowɔ asɛm yi a ɔbɛka kyɛ mpanyinfoɔ. Dabi o, darling boy, so ɔno nso feel sɛ before league no ɛkɔ break no ama na kɔ no, ɔno nso ama mu hu challenges ɔwɔ adeɛ ebetumi impede n'adwuma. Eti wɔ expect sɛ mo ayɛ saa adeɛ no anaa mo bɛyɛ a, ɔsɛ mo communicate ma no sɛ coach, nkɔmɔ no a wo ne edi no, ebi a na mo a yɛtu no baabi a baabɛduru ni, but ɔmo nso nyɛ. Because deɛ anim ni sɛ, papa, Ɛmi nua. Head coach bia wo kɔ a, wo na wo provide wa Yeah, assistant of, coach. Of course, yes, sure. Wote ase? Wo na ɔkyerɛ deɛ. Nti wo de bi akɔ fine, mpanyinfoɔ angye antum sɛ afa bi bra deɛ meka watem ase bɛ wo tetɛm a ɛ ɛ Hearts adwuma na no Darling boy. ɛ second round ni Hearts adwuma no onya. Aminu. Nti ɔmra mɛyɛ n'adwuma. You on point, but bro, asɛm ne nso nie. Nukura na Ɛyɛ maka dɛn nso akyerɛ na no coach yɛn biara nyinaa ne yɛ pɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma ma Hearts of Oak, bɛ Hearts adwuma mprempren Bro, a onya. Professionally, Dr Prosper Nate Ogum sɛ ɔbɔ ne backroom staff. Very good. Saa ni ɛyɛ adwuma. Samuel Boadu deɛ ɛma ɔ succeed wɔ Hearts of Oak ne Eh, sɛ ɔde Hamza. ɔkɔ with perfect Ɔte aseɛ. ɛne Eric Amponsa ɛna ɔde ɔmo kɔ in the backroom staff. Eti coach no ɛma mo list of personalities a ɔpɛ sɛ ɔne ɔmo yɛ adwuma a adi nti Because wɔn me sɛ deɛ mo deny no. Me deɛ me tete ne sɛ Chelsea foɔ no, ɔmo na ɔmo sum ofidie. Saa. Aa, ɔmo sum n'afidie. Sɛ na ɔmo ate sɛ wo ne Hearts foɔ sɛ wopɛ Hearts adwuma no ayɛ nti na ɔmo sum ofidie. Ɔmo nso wo ne ɔmo wɔ running contract, nti wo no sika bi ɔmo bɛbɔ wo no. Ɛyɛ bɛ wo June no, yeah. Wobɛhu sɛ yes, nti bɛyɛ woyɛ a, obi anim sɛ ɛ wabɛyɛ next season na wo wote aseɛ. But me deɛ, na mi bisa mi ho ɛmu ani Nti no- sɛ, ah, coach no ɔsign contract no, was it enshrined anaasɛ saa nneɛma no ɔmo de hyɛ contract no mu sɛ ebi a sɛ without an assistant and a That time physical no ɔnyɛ trainer? adwuma ɔno no no n'ani abere a ɔbɛpɛ adwuma yɛ. Ayɛ, but me pa kyerɛ sɛ ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ adwuma, adwuma ɛkɔ onya nkan a, onya saa asen no ɛyi. Nya ntaban no ɛna ɔyɛ yɛ sei, Amankona nso aba. Stephen Amankona. N sɛ na ɔwɔ Esperance na ɔyɛ justify. Yes, wasa aba anɔpɛ, ɔyɛ training with Berekum Chelsea. Oh, okay. Aha, nti Amankona ɔkɔ yɛ waba suban bi no meka kyerɛ wa, wontie. Ah, Amankona deɛ. Nti aseɛ, Dude. Darling boy. Asante Kɔtɔkɔ. Exclusive, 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 exclusive. Amenkyɛ sɔfo ata. Ee, Nyame nipa. Ah. Papa, papa wa no sɔfo ɔhwɛ ata wo. sa ee. Ah. Papa, papa, mekyia ɔpɛ na anwummerɛ yi. Nyame nipa, ɔyɛ powerful sɛ sɛde Nyame yusi papa deɛ, ɛkyia ɔne ne ho kani. Papa, na wo na abɛka kyerɛ me sɛ sɔfo ah ata yɛ papa deɛ, ɔbo o, Nyame nipa deɛ, papa. Ɔhwɛ wo, ɔhwɛ wo, ɔhwɛ o wo. Papa, ɔba, mekyia wo paa. Ah. Mɛbɛ fie, mebɛ fie akyɛ. Sɛ wo no wo wabɔ ko. Ya ya na kobɔlɔ life. Yo, me dɛ- ɛyɛ me dɛ do. Enti papa. Darling boy. Me na mebɛyɛ story wɔ ha ɛfa Jonathan Sowa. So wa, yes, so ɔbɛkɔ Sika a Libya. ɛkɔɔ me deɛ ma sika a yɛde ɛma no ɛwɔ Libya hɔ, ɔnim sɛ Al Nassr ɔmo na bɛfa Saudi. Dabi, dabi, Libya. Ah, o ka Libya. Ah, Al Nassr. Yeah, Sɛ, Al Nassr. two, two, yeah, sure, Al Nassr of Libya, ɔmo na bɛfa Jonathan Sowa. Na o sɛ Al Nassr koro ya na show interest with Lamte. Lamte, yes. Na ɔnom sika na ɔmo sɛ ɔmo de ba. Fabra sɛ wo ne kura o. $100,000. That is tete sika no, 12 billion. Tete sika no o convert yɛ 12 billion. Aye. $100,000. For Richmond Lamte. Yes, nti ɔmo de proposal ne ba akɔtɔkɔ no, ɛbɛtɔ ɔmo anim a na ɔmo hwɛ no sɛ, ah, na mo laabɛ yi, player wakɔ Black Stars, 100,000. Ne value no kɔ soro. Ɛna wonim sɛ Al Nassrfoɔ no, ɔmo de 500,000 ɛni sɛ ɔmo de 400 ne baayɛ for Jonathan Sowa. Ɛna minam bɛyɛ story no na ɛyɛ hee, ɛna ɔmo taa top it up 100,000 na ɛyɛ 500. Nti ɔmo de 100 baako na ɔmo sɛ, ah, na mo laa bɛn mo pɛ sɛ mo kyerɛ sɛ mo didi asɛm ana mo nya rough no, yɛpɛ $300,000. Exclusive. Exclusive. Sɛ obi antɔ na Sɛ si a mi n'o ka se $300,000 yɛ ready a, ɔmo bɛ gya Lamte mu ma n'akɔ. Nti Kɔtɔkɔ currently ɛ value Lamte $300,000. Sure. Because ɔmo sɛ mo de 500 aba abɛfa Jonathan so, ɔno yɛ Black Stars material. Lamte nso yɛ Black Stars material. Nti ɔsɛ ɔso de yɛ pɛ 300. Wɔn sɛ difference ni nie, Jonathan Sowa is a striker. Normally strikers na ɔmo ɔmo sɛ ɔmo pɛ midfielder. Midfielder ɔbɛyɛ assist na ama Jonathan Sowa. Ɛnìyɛ sɛ ɛnyɛ wɔn wɔn onim asɛm a wokan, ɛnyɛ wɔn wa sɛ onim sɛ ɔmo bɔ wura Ibrahim Salifu Di Maria nso mu. Mɛka Ah, player bi a so mɛka player bi a Oh dear, ɔbɛ player bi a ɔmo sɛ pɛ na player ni yabɔ ɔmo $2 million. 2 million Ghanaian dollars. player. Ɛ ɛ Ghana ha. Ayi, $2 million. Ɛnìyɛ in effect no na kyerɛ sɛ ɔmo nyɛ ready. Ɛnura ɔmo mpanyinfoɔ ne Dreams mpanyinfoɔ kasae. Oh, Anadwo no. sɛnea mahu yee, superstar akwadawisia akora ni bɔɔl bɔ ne bɔɔl yɛ ma kɔ no wa. Eh, wo de, ɛyɛ. Ɛ mate a, menka bio, menka bio, menka because onim sɛ yɛka Lamte a, meka Di Maria a, woka Ghanaian player no, woka yɛ adwene ba ne tirim yɛ saa akwadawisia kora ni bɔɔl bɔ dodo. Hɛ. Eti ɛ ɛ Lamte deɛ no, ah, Lamte deɛ no, ɔmo Ɛna se currently wobɛbisa wo, wonim Lamte deɛ nti ɛna ebi a wonim ɔno deɛ kora nti ma a ne boɔ no ɔmo ba wɔfa fam. 100 mekyɛ wɔ Because ne contract no fine, aka 4 months. Aka 4 months, yes. 4 months na aka no, ɛna ɔmo sa ahwɛ ni age. Ɔmo san hwɛ ni age, ɛno so na nka meba no. Nti ɛno na ɔmo bɛhwɛ, of course. Ɔmo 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 analyse saa nneɛma no nyinaa. Ɔmo hwɛ no, ɔmo sɛ o 100 no yɛ ɛyɛ. Sɛ ɔmo ni sɛ Ɛna ɔmo bɛ- sell on value. Ɛna kɔfɔ sɛ masa yɛ ɛkɔm nie o. Ɛwɔ bi deɛ. Ɛkɔm nie o. Ɛnni ne nfie no obedi 40 years kura. Ah. Yɛ ba na dandan no wɔ midfield ha ya because Lamte no kura no bro, o check a, Kɔtɔkɔ bɔ four five matches fansɛ Kɔtɔkɔ hɛ, Kɔtɔkɔ a qualify, which are possible sɛ Kɔtɔkɔ betumi akɔbɔ Africa sɛ onim sa. Because for now Kɔtɔkɔ ɛda ho wɔ FA Cup mu, ɛna league no nso pɛɛ deɛ Kɔtɔkɔ ɔyɛ sise yi no, obetumi agye league no. Ɛntu deɛ hwɛ scenario bi. Ɔbɛgye a na ɔbɛtumi agye. Oh, dabi, set yi o. Wo da wo wɔ ha, wobɛhu. Boy Samatex ɛda top. Second round wɔn. Yɛbɔ bɛɛ three four matches a, Kɔtɔkɔ ba abɛhuri abɛda soro. Enti hwɛ bro, sɛ ɔgye league na ɔkɔ kɔbɔ Champions League a, sɛ ɔwɔ Lamte ɛwɔ team mu a, wobɔ home game baako mmienu. Sɔfo ata sɛ menkyia wo sɛ wo sɛ bɛka sɛ wɔhwɛ wo, ɔsɛ menkyia wo the powerful prophet. Wowi afrɛ no. Papa, mi wie ya, mɛfrɛ. Ah, sɔfo ata, ɔhwɛ wo. My papa. Ɔwo sɛ wo sɛ show wei no ɛyɛ abempɔn show. Ɛyɛ ɛni ntiri ɛne akukudam ne mpanyinfoɔ akukudam. Of course. Ɛna ɛhwɛ. Ɛna wɔn sɛ sɔfo ata so yɛ kɔtɔkɔni paa. Oh sure, so hey, papa deɛ, ɔnfa ne kɔtɔkɔ sɛm. Sɛ si aso na Reverend Peter Kamponsa ɛ test me. Hey, Reverend. Oh, aye. Reverend sọ bɛ kyia. Ɔno nso ɔkyia wo. Oh, me kyia ne paa, me kyia Reverend. Reverend Peter Kamponsa, ɔno nso atest me sisi a. Oh, okay. O ti aseɛ. Me kyia ne paa. Ɛba sɛ akɔɔso ne baa na ɛba. Of course. Nana Mpɔfo nso. Hey.